Abusiafo yebeda twedi ampo nyankopon ase wama na ochi asan akọ asan abeto yembion eda sida pesie ena ede beno sanse na dom ena ne wombro na boniefo atise yeda so ete enkwamu kota emu nyinara adusua ye ne wusua no ose 1st and 2nd Corinthians anase Korintofo nwoma edikan ene Korintofo nwoma etoso mienu ye ne wadikan eye adusua no maako enan na ochi mu no epese ne wo hwe ne etoso enum no so hwe adusua na tifi asema ose ni nyina enhye onyankopon animunyam yetwe ho abasesia you will mean ya be ya duro ya tiase but ye nyamia de ye nyamia de ye temfa nko frafra emi ase na ye ntamba the media is good say history is not boy need me learning from the past why we name them bra so from cast of a preacher they negotiate ehiafo ne wo mu a enni utibia wo mu sabre no wo se kofa wo mu bra omande hye abusiafo mo amohwe mo amutie yen yede asede mo oden ebema munyara asede biara da mo nyi mafidie emfamfria na mafidie eda so eda London Ghana memenda kwanefo seba school na afi trosemu empensempense mu se namdi kan eka ye no ene na otwi mu no yede adusua toso num na yede ebro ose all to the glory of God grant sema na se letter Paul enya free Koronto no emuaya wode mo na eguso a ye hwe hu adisian maboafo no aye krado wa se enche bia meyi omo de achew na fe ye hwe yen adisian but answer na no ma yenkutie anwum free church kwafo ho mbra sesia Yesu beje fune
yɛra church kwafo ase enyuma omudi adi yen adisua nanim ene na mesa fasa kwanyen so nam da sida pc ede ma 3ab Ghana TV ena Hope TV Ghana sa adwuma ko mienu efa yedwumadie ede ko wiase afa na nyara na enam se TV adwuma afa ato omo so de nyankopon asem dawo nkwa na omo boninti eye ho sikasam no eden kakra ankronkro na yi kakra de boa momudi miemi omo mfidie mu se na ebe ya asem no ometimi amana track ko wiase afa na nyara se wutie wo hwe na se wo mmoa bi apese ode boa sa adwuma ko ya hwe yemfoni nani ubonwu se wo mo number eda hono fa sa number no ofra obibeje oso kakra bi abitu no fa boa sa adwuma ko na nam sa yeso ma onyankopon so ahyira wo ne wabusiafo bebre mewie ni sa de ene na me mani be hwe efie ase na abusiafo mo nchen ase ne mayi mu de akyerem na fe ye de ti anu adusua no me de mo somfo Bismarck Mensa ende ye ho adom me wo da akoko kire eka me ho wa se da kire ye mo akwa menia me da se ene ye to nsafro watimi aba me da se pa me ko manima sister Agnes Tete enso ena sister Age ye mo akwa me da se na me sure se watimi agepene na ye ne se adusua na fe me ko manima Samuel Ababio enso ena tiro no pini same ye mo akwa me da se na me sure se wonso wagepene na waba and then na fe me ko etwo no ha doctor Kwadwo Densi amankwa enso enetin Kwadwo Densi emo akwa ba and that's a pass and there to nsafra wonso watimi aba beda munyina ase onyankopon enhyiram se mu de odo aba odomu se emfa adisia kunin se emfa mbre yen adisia fo ene na abusiafo ba bia mo biara no si utirase na mema Kwadwo Densi amankwa emo empire emaye Omi amompaye. Yede wase enyankopon ne abankese. E wadum ne umobro ho nti ode abehia se ye masua wo Sabbath school. Eja ekra ne nipadua nyina ahya won se wo sebe me nyansa ne nimde ebetimi de aka bi ama tiefo etie nso atie bibi eto omutrim ne omadwure mu atimi de abobra na nsan bone wiasem. Na ka opia anka admanyafo atise ye ne atiefo nyina nyankwam ye kra. Yede wase akwanya yenya se no be cha wade sua wo Kristo Yesu de mu nti amen God yegusuara ye hwe Korontofo nwuma edikan na fe Korontofo nwuma etosumienu sene madikan akano ya adusua no enan ene ye na otwi num e wosa akotai mu a ye de enum adusua no na ye de na otwi etosunum adusua na ye de bre atiefo no se ni nyina no enhye onyankopon animo nyam se yenka abosem no ye free 1 Corinthians chapter 10 verse 31 se obi ayakrado bitimi aka yenka abosem na ma 1 Corinthians chapter 10 verse 31 eti nyame asem wa ha Korontofo ngba de ka tire dunchechemu aduasa ba kono enti se mu didi o mu numo mo yo bebiara o mojo ni nyina enhye onyankopon animonyam amen I think say abosem we de emuda ho clean very clear so we Kristo ni dia na che say wose we no emu ye pefe edema se bibi biara ye no yenye na yemfa nhye onyankopon animonyam ti se wo ye bibi na enhye onyankopon animonyam a na wo ye Kristo ni awadwene ho emienu eho futu no na wode ma ye koyanim no eho asem beba bebre na afi yaka eho asem abusiafo se na ye nim no Koronto asafo no na ya asafo how bebre wo mu mfa ya dikan abobo how bebre so in fact how a na wo Koronto asafo no mu wo de ba ye nenso ya asafo na utumi se sa ha na bi na ye nso ye face no nti muaya Paul ede mom wo how a no mu fam no sa muaya krona na ne ye nso ye befa na afi ye adusua wo mu so we say last week ede ba na Paul anya letter say Koronto no adwamammo adum pempenso a sabe obi ene ne papa yere krompo etimi akodama Paul aka wasem bebre ewo last week na de o kan ditu asese yenwane mfiri adwamam emmo ho na wo hwe 1 Corinthians chapter 5 and 6 na ni yi mu 8 and 10 no ena wo de adwamammo subject na preaching na no de ma Korontofo no ode eba na wieye na ode eba na wieye no na fe wo so yi asem foforo ano a eno nso omkyro de ka akrata eno efa abosonsom aduane a na nkofo bi di na nkofo bi nso se ehun hia se yebedi no enti sa wo hwe ni nyina na wo kabom a wo se abra na 1 Corinthians 5 and 7 no Paul eka adwamambo ho asem na otu omofo no wokọ 1 Corinthians chapter 8 no ekopem 10 no so a na
concern no afi de a shift akọ abosonsom na afi free say adwamamo na afi obe address issue so a na omatro de account se sabi ebinumu di abosom nam si di abosom nam ana se na bra otum omusaafo we no osa de illustrations bebre efa ho di Israel for abakosem di ba mu ehye di pronti a wo se edwane free abosonsom ho maboafo no beboa na afi ya hwe adi pronti a Paul nse bibia ye no yen fanhye onyankopon animonyam no entino yebedi kan ahwe yen first lesson no de ode maye no osi knowledge versus love nimdie ne odo yen fa ye trust no mema da chrebam na yen fa na yen kan 1 Corinthians chapter 8 na yen kan 1 no ewi a yen huri kan 4 to 12 yen hwe sene or addressing issues bi ewo hodmo 1 Corinthians chapter 1 chapter 8 o kan 1 na no ahuri no kan 4 na fe watu mu apopem 12 yen hwe asema o kan wo ho na abosom afode body ho de enim se yen nyina wo nimde ma ahohoho a na wode de ema nkoso verse 4 na abosom afode body de ho de yenim se obosom nya hwe wo wiase enso onyame biara ni ho se obaako no ara na se enso osuro asase so nioma a ofre won anyame wo ho se anyame bebre ne awrade bebre wo ho a yen de onyankopon baako pe na yewo agya no a nioma nyina afri ni mu na yen enso ye wo ho mano ne awrade baako Yesu Kristo a onam ne so ye nioma nyina na yen enso yenam ne so wo ho no na yen so yenam ne so wo ho no verse 7 kono na so saa nimdie yi inni nipa enyina mu enti ebinim de abosom ho gidie a wo de besi nne no di so se abosom afarebodie na enam se won ahonim ye emre enti efi kanu na aduane de emfa yen ndru nyakopon enim na enye se yennie na enye se yennie a yebetu sini ana se yedi a yebeburu so na monhwe yei na eho kwan a mo no anto won a oyemre no sintidua na se obi hunu wo nimdie no se woto abosom nam mu adidi a emma na honim a eyemre no nya ahoden nkodi abosom aforebodie enie na enam no enie na enam nimdie so na onua oyemre a ninti Kristo wuye no beseye na se muye enuanum bonni sa prawon ahonim a eye emre no a na mori ye Kristo bonni enti se aduane to unua sintidua mi ni inam arada na mento minua sintidua amen Eda yenhwe mfoni a Paul epese etwa no wase I think say wo hwe ne introduction no afa letter no mo chọ the command the main issue was the way a bone of contention na abase yenni ebinumu di sacrifices na mo come abosom no ebinumu so say hu hia say yebedi ya yetuntudi a wasafo no na Paul address mfoni ben ene wo twatwere na adusia ben na opese efa no ha adehye ne nyina afa nyansa nyansa nimdie any odo. Here is the church here, a young and vibrant. Omu free cultures bebre mu na aba. And omu nyina aba bi hia. Ebi yeden, ebi wonyansa bi wonimdie, ka hu say those areas no na nyansa for nimdifo ho pa, bi no masuasua de ekwakyire. Now say excuse me to say krachi ni ko ekurase a wotimi convince ho ni panyina de obeka bia omofa edinti onu de onim se onim nyansa che wo bia. Now here is Paul. No ye much concern about ye nyansa ye wo anya nyansa ye nim dia ye wo na nim dia en develop into nyansa wo wrade mo no e dangerous.
Enti Paul say onyansa a wanya a wo se wo de wonim se nyame bia ni baabi ka nyame basakoro no ho no hwe na wamfa sa nyansa nimdie na nkoto obi hintidua eni se fi se wo no wonim se bosom bia anyi ho di nyame nanso wonua bia basoro mu fufuro no a ni nimdie ewo nyame ho no ni akrisosumu no enwie peye no wonimdie no betimi ateno hintidua. That's right. Adedifi se obi a basoro no mu fufuro wonam anu ko hu se wo a wo se wo nimdie wote abosom so edidi a obaka se na me nua na na de wakotena botom abosomfo hyiran so baabi ye kom na yesom abosom ene odidi ede be na wo ye nipa no o ma na dwene ye ne ntanta ono mu ofra abosonsumu na eba na wo sa de na kwa abosonsumu a obeja nyamsum no kro obaka se ene sa abosom ye no kro ye de a ene mi mfiri ho na me nzanko de mfiri baaye enti Paul se bibia ye no o se yemfa odo to the opposite person. Se me dominua ade a me ye a ebeto no hintidua ade a me ye ebema ne gidia no adwo ade a me ye ebema na firi onyame ho no menye. That's right. Timi mfa me nindie no a me wo no enye weapon ema obi enhwire ne nyansom. Aha na Paul eni brepa wo say if you say ne concern na ne say was misuse of knowledge dangerous. Half knowledge is dangerous. Would also you're strong. It would who Israel for Yamino. It would mubusum bia. It would also have bosom hosuana out here. Now we know more didi. Now no more num. Now no more yeniema and semfata. A dear ben will be at the GDSA. Would done a ditchereno. And into Paul question as about to say, Yen she yen and nim dia ye wono. And yen answer. Nimudie me kan so obi akosua de wo bibi hu nimudie no on say normally se wo kwadwuma mu foforo na obi a wo sua ade no wa ya che no wo kwa no pese obuliu wo ye bibi a no pese enya no sa no wo tia no na ya go through that That's right. And na Paul kan wansem se me dominua no a enipa ye de na brem se me nkyere no me profession me ye nuane ni ade no nipa na ye de na brem se me nkyere no me chire no e wo do kwanso ana anase me tete no en na Paul kan won me da se pa se e da wa ma esa na me ka se to da bia ho yem family from practical why say ya na ye de ne bebu Israel for another start term no but say e ba nimdie be na wo asafo no mu a ese otimi dia na de kire obi yi odo de kire na o de sa nimdie ne e propo no enti to da bia ba asafo no mu a ye hu se nimdie a wo no e bia bibia si obi ni sa nimdie no odo be na wonya obetimi de atretre wonu na so wo sa nimdie no nti wo di bugu wonu no so ye koma me no mbi enu wo ye brem se se ye practical so ne ye de ba ya system wa ha yo madam ase ma ya de pa bisia for se ne oma a church no na ne isi wo Koronto asafo no na base no say na etie na ebinim wo ho a omo nimdie omo nim se abosom no enye hwe se ne Paul ale premises no bosom bia en exist bia enti se wonu adua na utwa odwa na oniema papa de kogu bosom bi se no obi kofadi a bosom bia ni bia wodi a okofri bosom bi nkoche no obi wo ha na omo wasa nimdie no a na omo de te asafo no omo de omo nim se bibia enye hwe but ebi no onso a omo ye weak omo nimdie ne nyan do that level no and na Paul tu omo say yes obetimi wo wasa nimdie se wodi wo de wa ben wo gidie no edu sa level no ba kai na hu se ne gidie nsu sa level no omu sa wo yes ade na ebetunu suntudia and why do you do it? That's the question Paul ibisa omo no. Why do you do it? Enti what the ba ya safo mu a say ye nemre Christosum no a. Enema bibre wo ho a ye wo hunimdie an ya nyini ya ben ya duro ye tease. But obi won nyanya asante ase no. Wan twe na akoso ya. Ono no nya asante ase no. Woni ye ne ebetunu suntudia. Ena na Paul ka say enam so no ama onua kwatwere nkwa. Eno afutu na ode ma Korontofo na megidi ye say ye nso enne ekomai ya fe yento aso na fe yenkwa o se selfless love odo a ahompa biara infram eno so yanhwe afutuo as part of sa afutuo we mu no
Paul sa nam kwan we so be kire omo something obi o madwen so wo sa odo kwan yi so 1 Corinthians chapter 9 1 to 6 no yenhwe asema wo ka kire omo ha menne me hu ana menye osumfo ana me hunu yen Awurade Yesu ana enye madwuma Awurade mu ni mu ana se menye osumafo ma ebinum a modie meye osumafo ma mo efise mesumfo ye nso anu ni mu Awurade mu mo ahunye a mayi ma kire won a wo hwehwe me mu nie ye ni hu kwan se yedi na yenum ye ni hu kwan se yedi onuaba oye yire chini se asomafo a aka no ne Awurade enuanom ne Kaifa ana se mene Barnabas nkwara na ye ni hu kwan se ye jai adwuma ye wan na okosa na ono ara na otua ne ho ka wan na oye bobetro na onni na babie ana se wan na ohwe emuakuo na onnom won nufusuo no bie bajo me dikosi hin 6 na 7 na me dey see okay me da say no krompo ka because otoaso sa okay otoaso sa obi adidi babia oye adwumanya na amwa okuani odowi a baire no nso so wonu abila won so 28 ni se kan ye nipa fam na emra no nso akasa amen great yenkwe kwajo densi I say no no nso na subject be no pese yehunu wa ha God no oji odom once additionality fears and say all to the glory of God. Now better selfless love na sepa na say ohun say dia wo ye ni na wo ye ama Yesu Kristo. Enti wase Paul na no ma bi wo ho a wo bo ho kwa isa nko nya na fofofo nko nya odwumadi a wo di na. Na so odo a no wo ma Nyankopon ana so wo ma Yesu Kristo enti da bia no wa ye da self deny. Said the beya Jumedi, nothing in Yamisum, Jumedi, Odin, a because in the 1 Corinthians chapter 9, in said Paul had a practical examples of selfless love. It's just because of Christ. Yes, Christ, ain't in a no yes, Adian. It no fun any end to a dear question opportunity and no Christ or Bayer no mapping. In the 1 Corinthians 9:4, no, I say, a Diane no nom. Nanka Jumedi, I would in the Nanka or whom Christ say, or almost have financial materials, no. Asafono or just from no yes adwumadie and so they are part they my say no ahoɔden obetimi ayede eye adwuma enya say as 18:3 na or so ono na oyɛ de oyɛ enwuma no ayede wanyeska ade adidi enti no online wate na nko ho kwan fi saa time no na asɔfo ne mpanimfo ho nyina na adwumadie a ɔmo yɛ enti no ɔmo didi wɔ ho enti for se ba ko edi kan sɛ wa anyɛ so ɔbɛ saa no ma ne bi ne nyina ne sɛ Jesus Christ or no and the atosumian so na ka so otimide na yire ana so otimide obaware den oba tu kwai e wodwumadi a wodinum na saa no ma ne nyina na o se wo mo ana o mo ye nyina na etua o mo ho ka enso odo ana o wo nyame asem ne nti wa anye bibi esa and I say you will refrain from working for a living enti no ane Paul ne Barnabas no o man na hwe o mo ho dwumadi a no o mo di no enti we mu nyina mia ho se ampa Paul no na nyame adwuma na o ye no wa ye so on fa ne ho ento anasa ne ka ne ho ho ka nyina ento asafo ne so de mo no abeye de be yam nemnem asenete wa hwe ye nemnem kra sofu ka so be preach ya de negotiate well I hear your beka say yes me ne ka ma me bi we ya ma anye se ya mentimi nya de enya adwumadie no na de to says Paul dwumadi Paul sa ahonya na onya wodo na Yesu Kristo ana wo peso hye ne de konkran me ntimi na omienu no sa odo stronko amaso a Paul yi na de me no mienu se eye asempakafo se eye asofo se enyame enkrofo no yetimi yi sa odo na de kire enkrofo ana eno ye bibia ese me no mienu dwuna oni ensu enya sa odo na Paul nya ya oyi na de ekire Korinto asafo no medase yes medase pa se wa ye na sa ama sa wo hwe sene Paul etikana sa mabusiafo ye nhwe ne ye na ebia ya miskotu because Paul nsensema ya waka no ene ma ansori ados no o kokan na se wanka no ate ase superficial no de akote asori o kan ni deep kakra ko be unse nka asori okote ye ne hu hia because wante ase great I say no Paul is not saying say sabe we sofo bia wundidi na se wokoye bibia wonji bibia na sa asoro ni ma obibia wonji ana se wo that's not the subject but okwan a
senya wobeye na enkotu obi suntudua no ho asem na all kan wa say no because na Paul was also saying say ho right say obeye bibia bi or right say nka de ogigi nyina nkono de nadwuma atenta adwuma oye no de beto nchen oba and na collection mu age na pofua no de ko but him say asori ni betumi atrans no ka say so for pa na sika ukoye she obotum a wudi kosi enye so for un say sansem no ba so for mani mu a na udumadi a wudie asofo no eyato asaroma no sintide no na Paul etu for say you're very careful say ye mpinifo say ye because asofoma no ehwemo because sometimes no kwasempan say sometimes what is some of the negotiations that we am show say because you know ye we so full say na fe wan kasa na say wugidi nya dia because na osofo na o go this direction yeah and ye asorema yam say ye be den enti no afutuo na Paul cautiously odema Koronto asafo empenifo na ode ono ankasa de ye example no Paul say Paul dey anybody na ye right as ojo enti I had to say osofo na ye twanika that is the guy this guy is ojo but it's now can be say osofo me person be wedding but just auto suit so dey man be na we go contrary to it when ye self-sacrifice because even what was due him he was denying. And the other interest we due no man now exactly. But getting what any concern onyano and na wo can but when put there na na send within the limit no yeah right and ne adie bakwa by United Nations Charter it is my right yes and na ekum ye nyina yeah right no to the detriment of opposite person wunua wo yonko no wo right no ekele no wo right no ma no free nyame ho wo right no ma ni gidi onyame mu no e anodwo and no na Paul say ye hwe ne ye me right no and Paul na ko ho right ne ma nyina yes nanso wasi nyamsom ti se da be ya ne nua be nyam kwanti se de be ya na nyansom ne anyansam ka wo kan be koso no ofogo all that right and not to say we here the best also say because of what selfless love no o you consider it yeah and also na ya na duty because your fans say what I deserve need I have to get and say ye bibia ni a yensa ye consider it great me that say yem to as ni nyina no munka hu say na ode ka afutu a na ode ma womo a na omo fi say omo right say omo ye bibi na o che say ane o right na nso eya say right no ebetu suntudia wo yonko nyamso ho a na wadwene ho mienu afutu a Paul ede ma yen no otoa afutu no so ede ko say o say learning from the past after the okotwen Israel for abakosem de be support the argument na all can in terms of having the right to do whatever you want to do no yenkwa na afi yenko yimu na yenkan 1 Corinthians chapter 10 no kan 1 no na uwie wahuri akan 7 to 11 enuanu mpesa medi yesiemu say yen ajanum nyina hye mununkum no ase na won nyina fa epunumu verse 7 o say afi munya abosonsomfo say de won mu binum yeye no say de watro say nkrofo no tina asididi num ye na wosori groi na mumma won yemmo adwaman say de won mu binum boye na won mu impim aduonu miensa toto dakro no nso mumma yenso erade nhwe say de won mu binum yeye na awo kunkun won no nso munwinwi say de won mu binum nyinwiye na osaifo no besai won no na yenum nyina siye na aye kokobo ama won na watwre no say efutuo ama yen na wiase bre awiye ato yen amen amen great Same yenhwe ahase nso ase wode o tufo no okofa Israel for abakosem eka sene onyankopon ema omusa freedom no Passover feast everything omo kwan ma omo ye bibia nyankopon bo omo bumba munukundum ojadum omo ko chese ode omo fa pokoko o ye bibia de mom freedom no turning into ne ye ka se mpamu agoboni ana ekoso ho de no so ebetuom fo na afutuo ben na opese ode ma okotwe past history e de bae enya Bismarck da senior chief on so da mas semode mason FM ye
sɛ baabi edi free a yaba beduru ha no sɛ Paul ma yɛte ase sɛ wɔn deɛ we should selfless love na ɛnam sɛ wɔwɔ saa onyaa saa ɔdɔ no nti na ɔpɛ sɛ ne nuanom nso sɛ nke betumi a wɔn nso mfollow no example no na sɛ ne nhwɛsoɔ no a ogyaeɛ no sɛdeɛ Kristo nso gyaeɛ nhwɛsoɔ no nti wɔde kɔtwe ankane ne esi Israel pɛn so a na wɔwɔ wilderness no ɛba bɛsɛte example sɛ mommie hwɛ sɛ nipa enya ne freedom a ɛdeɛ bɛ na ɔde yɛ onya freedom a na ɔpɛ sɛ wɔ abuse freedom no a wɔanya no nti wɔde yɛn mfato ho bebree ma yɛte ase sɛ ɛnam freedom a mu nyaa yɛ ne nti no obiara yɛ n'adwene sɛ wɔde ne pɛ no ɛbɛ yɛ nea ɔpɛ biara nea ɛmfa ne sɛ nea ɔwɔ ahoɔden ɛbɛsisi nea ɔnni ahoɔden nea ɔwɔ sika ɛbɛsisi nea ɔnni sika nea obiara wɔ biara na onim sɛ obetumi de anya so mfasoɔ in contrast abuse other person no they try to do it and Paul ɛde yɛ nhwɛso ama sɛ emre bia no is good say history ɛwɔ hɔ history nso na ɛboa yɛn yɛtumi learning from the past enti nia esi ankane no wilderness no so no na sɛ mre a etwam wɔ Israel for no so no Paul de to hɔ sɛ yɛn kae o sɛ even aduane ɛne nsuo no ɔmo amfactor da emre bia no ɔmo hia bia no nyame ɛde mo ɔmo bibia no ɔmo hwehwɛ bia no nyame de mo ɔmo ɛna me no mienu ebia yɛyɛ akristofo yi no ɔsi yɛn fa ntoto ho sɛ ankane na ɔmo wɔ hɔ a bibia no ɔmo nya bia no ɔmo nyame yɛ mo ɔmo no ekowie wɔn sɛ ankosi aga me no mienu nso no ma yɛn fa nto yɛtirim sɛ as far as am yɛ me da kwanfo ni ne nko adeɛ I'm already qualified to be in heaven that is not enti ni yɛn fa nto yɛtirim sɛ nia onyame ɛyɛ no ɔyɛ abrabɔ mu nia yɛn nso yɛbɛtumi ayɛ adi abo afoforo nia Paul ɛmpɛ sɛ ne nkurɔfoɔ no ɛbɛtwe wɔn ho na daakye ɛnsi hwee no wɔde yɛ afutu ama wɔn sɛ adɔfo no sɛ minnu mienu yɛ nya freedom a yɛmfa freedom no ɛnto yɛn nsam mma yɛmfa nyɛ nya yɛpɛ enti na wɔde sɔ so sɛ 1 Corinthians chapter 10 verse 20 verse 12 no si enti deɛ ɛyɛ no sɛ ogyina hɔ no ɔnhwɛ yie ne wanhwɛ ase ebia na ɛyɛ sɛ wode wonim kyerɛsɛm mu ama enti ne yɛbɛka bia no bɛnya ano yie afiri kyerɛsɛm de abɛbaake no nanso no ebia na ɛnyɛ saa na ɛkyerɛ wanhwɛ yie a miniminim no ɛbɛlead wo akɔsi hemfa enti ne Paul ɛka sɛ ne wɔnim bebree na wɔbɛtumi ayɛ adwuma no agye sika nanso self denial ɔdwene afoforɔ deɛ no ho nti wɔanye sika ne nyinaa sɛ Nyankopɔn adwuma ɛbɛkɔ so na afoforɔ nso ɛde bɛ example nti mene omienu adesua no ending no ɛdeɛ bɛ ne yɛfa afiri Paul ɛdeɛ no mu sɛ wame ahu sɛ past no is a history now what are we learning from the history yɛma ɔmo freedom no ɔmo de ɔmo kɔ frɛfrɛ abosomsom ɔmo de ɔmo kɔ bobɔ adwaman ɔmo de ɔmo kɔ yɛ nneɛma bebree ebia na wɔ ha no woyɛ elder woyɛ asɔreba odi bere bi nti no ka obi ntimi nka bi nti no woyɛ ya na wode yɛ cover up na wode yɛ abisu amanfo Paul sɛ yɛnhwɛ ne yie ne nyinaa no yɛnhwɛ yie a sɛdeɛ ɛto Israelfoɔ no ɛbɛtumi atom no nso mienu anhwɛ a na at the end no yɛbrɛ a yɛbrɛ yɛ tight yɛtwiayɛ yɛ offering yɛtwiayɛ ne nyinaa no at the end no ebia na ansi aga nti nyame mmoa yɛ ne yɛmfa futuo mfiri the past history now Paul Edimine adult amen. Great me that's same say once we dey akọ abakosem mu acheche yen se ne be ya freedom dey ya e dey ebrayen me that's afa yen to aso yen hwe kokobo a wo de tia abosonsom no warning against adultery passage no wabati be yi mu aka 1 Corinthians chapter 10 no kind verse 12 to 14 now we kind 20 to 23 no 1 Corinthians chapter 10 verse 12 to 14 Umi enti nyame atem enti de ya ne se ogina ho no onhwe yi no anhwe ase sohwe biara entomo je de eye nipa de na onyankopon ye nokwafo a wore ma won so monhwe emro de obetimi so na emo obema kwan a mode be free sohwe no mu abeda ho na motumi agina enti 14 enti madofo munyane abosomsom mene mo kasa se nimdiefo mumu de America ye ho aten okay first one akuri kan 20 to 23
20 to 23 dabi na emom mese afɔdeɛ a wɔbɔ no wɔbɔ ma ahohommɔne na enye nyankopɔn na mempɛ sɛ mu ne ahohommɔne nya ayɔnko yɛ muntumi nnom awurade kuruwa ano ne ahohommɔne kuruwa ano muntumi ni di awurade pono so ne ahohommɔne pono so 22 no anaasɛ yɛrehwɛ awurade ama no atwe ninkunu yɛn ho yɛ din kyɛne no a question then finally up to 23 nneɛma nyinaa ho da kwan na ɛnyɛ ne nyinaa na ɛboa nneɛma nyinaa ho da kwan na ɛnyɛ ne nyinaa na ɛma nkɔsoɔ amen amen yo sister age yɛnhwɛ kokɔbɔ no ɛte sɛn ade nti na wɔbɔ yɛn kokɔ sɛ yɛnwane mfiri abosonsom ade nti kra ebi sɛ yɛyɛ Christopher yɛnim sɛ yɛwɔ nyame baako pɛ enti before a yɛbɛba ade nti yɛdwane afiri abosonsom ho no first no na abosomsom sɛ ɔmokum nam de ma abosom na ɔsɔfo no ɔyɛ asɔ yɛ ma ne bia na wakɔtɔn wɔ dwase enti na nneɛma yɛde ma abosomfo na ɛha nkɔfo nipa na emre mu de bɛka sɛ ɛnɛ abosom no kra yɛ na mbɔ bosom ne sɛ nipa som bio ne na afiri hɔ no enti na ɔsista anam yi bia Christopher no so kɔ marketa saa na mbi tumi fra ne yɛ kwa kɔtɔn because ɔmo nsɛpɛti ka sɛ we de kuma abosom na we de yɛ tɔn enti normally ebia na wonim na wakɔtɔ saa na mni bi na wabedi enti na ɔka sɛ wodi saa na mbi Kristo ni enya hwe ba hwe yɛ sɛ wonkɔ abosom fie ho fa wonkɔ goro ɔmagoro ni bɛyɛ saa na wo sum nyame saa sum bosom na yɛ tumi nsima nyame mienu wo bɛdɔ ba akɔ na wa chai ba akɔ na sɛ wo bebu ba akɔ hu ba akɔ enti na yɛ kokɔbɔ a Paul de bɔ nkɔfo ne sɛ ɛma ɔmo nya saa fɛ sɛ ɔmo ya saa na ɔmo ɛkɔ abosomsom na ɔsaka sɛ wontumi nnum nyame kuruwa no na ɔsan kɔnum ɔbosom deɛ sɛ yɛ Kristofo yɛ Kristofo yɛ sɛ yɛsum nyame a ɛfa yakoma nyina ti Deuteronomy 6 ɛka sɛ Israel fo mo nyame onyame baako pɛ ɔno na mo nsum no enti yɛso so yɛ nyame onyame baako pɛ enti yɛ make sure sɛ yɛyɛ nyame ade yɛnyɛ nyame ade yɛntimi fa ho nkɔfrafra ewiase na yɛnsamba enti ene bɛka sɛ bosom bia ni wadua bia ni wana sɛ bo bia ni yɛde bɛsi wasom enti me ene wo ɛdeɛ adeɛ na yɛyɛ a ebetimi abɛyɛ abosom ɛde ama me bibia mɛyɛ akyɛ nea onyankopɔn pɛ bia na yɛ abɛyɛ bosom ebetimi adɔ ebia yɛwia na yɛkuna na yɛba bia na yɛdwuma yɛnti ho gya etimi yɛ so concentrated about that na ama nyame kora dankyɛ enti Israel for ne dia omkokoto ohunne anase ebo anase dua ba menu mienu mimisa me ho so bisa ho se e dia na wokoto dia na mekoto e dia na ka me between me ne Onyankopon to sentidua ahwa ebema makosom bosom ahwa ntimi ma memfa makoma ani me bibia to se suma awurade Onyankopon wakoma nyina ne wadwen nyina ansampo na betimi adɔ Onyanko se wo ho ti ha ne masua ne se modern day bosom ben and I may so modern day bosom ben house my own might be different from yours to me I'm sure my brother wants to show dear na si me Nyankopon tem ya be ya bosom e dia mame patchom das yo me das ake why are there pass why are very simple kokro wasa e de amaye abusiafo ye gusuara ye hwe adusua wo se yenye ni nyina emfanhye Onyankopon animo nyama afi yenhwe na edi awie na afi yemfa nsore yen adusua so se wuridi aposonsom so nkunim overcoming adultery no yenhwe yedi kan yen kan bibi o Mark chapter 10 verse 17 to 22 no na Mark wana ya kan 12 28 to 31 yemfa esa yituo se mienu we ntoto ho na yenhwe adusua betimi asua firi efa okwan befa so a betimi adi abosonsom yiso enkunim Mark 10 17 to 22 na why crowd no bedi kan Mark 10 verse 17 to 22 na ofri adiko okwan so no obi tutu mrika bekoto nanim bisa no se kyerɛkyerɛfo pa ɛdeɛ na menye na manyada nkwa na Yesu se no se adɛn na wofrɛ me papa obiara nyɛ papa gye ɔbaako ɔno ne Nyankopɔn wonim mmara nsɛm no niawu
nsɛe awadeɛ mmɔkorɔ no nni adansekuru mu nsisi di wagya ne wo nani kyerɛkyerɛfoɔ yei nyinaa mefiri me mmɔfra ase na medii soɔ na Yesu hwɛɛ no din na ɔdɔɔ no na ɔsee no sɛ aka wo adeɛ baako kɔ na kɔtɔn deɛ wowɔ nyinaa na fa ma ahiafoɔ na wobɛnya apagyadeɛ ɔsoro na bra bɛdi m'akyi 22 ne ɛtwa too no na asɛm no nti ominae na awerɛhoɔ kɔe ɛfiri sɛ na ɔwɔ ahonyadeɛ bebree. Amen. Amen. Great. Mark honum na kan 12:28 to 31 nso deɛ ɔka. 12:28 to 31 no yɛntie nyame asɛm. Na twerɛfoɔ no mu baako a ɔtee sɛ ɔregye akyinneɛ na ohunu sɛ obua wɔn yie no ba bebisaa no sɛ mmaransɛm a ɛdi ne nyinaa kan ne deɛ ɛwɔ he. Na Yesu bua sɛ ne sɛ deɛ ɛdi mmaransɛm no nyinaa kan ne Israel tie. Awurade yɛ Nyankopɔn yɛ Awurade koro. Na dɔ Awurade wo Nyankopɔn firi wakoma nyinaa mu ne wo kra nyinaa mu ne wadwene nyinaa mu ne wahoɔden nyinaa mu. Na deɛ ɛtɔ so mmienu nie dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Mmaransɛm biara ni hɔ a ɛkyɛ ne yɛnum. Amen. Amen. Ada yɛntwo saa yi to sɛ ne bɛboa yɛ ma yɛtumi agyi abosonsom so nkonim. Abosonsom bɛɛ na ɔka ho asɛm. Abosonsom yɛ me pride. Abosonsom ɛyɛ medication deɛ so obi ɛntome. Abosonsom yɛ me family, me feel say we are the perfect family in the church. Abosonsom ne deɛ abosonsom ne me leadership qualities ya me wo. Into obi aka sɛm bi a mentie. Paul say so ukra wenu nyina na odo ne mu a it's nothing. Anything was say yenye bibia mfa nhye wanye no nyam. Wan ka se anye mfa nhye ye ho no nyam. Tie de adesua ne nyina ba na wiye no Paul say for us to overcome all those petty things ya can want them knowledge ya can want them selfless love ya can want them ya can Israel for abakosem and want them and is ya can the last one here warning against adultery futu a ode ma ya na say kokobosem ode ma ya efa no Paul says betimi enya hodin de yunu na gese enya odo we mu a me ma education me yiri education me position bibia me wono me buna de ketua bi in terms of salvation enti sebetu mi nua bi hintidua e ma ne nkwaje abono a medication ne kura Paul no ye learned person because me de beto na ma nwuno tent na me de adidi se de be ya enkoto obi hintidua odo a me wonya manyame no e se me demonstrate to my other fellow human beings. Said the beya ye nyina kwaje ne be dey e be ye dia enti ade ade sua ne nyina ba na wie ne de ba fom no Paul say de owo bia aya nhwe ye be ye bosoma ye no ye nya mu ho enti wode adefo mienu de ye bai ba ko say le be di ne nyina so o Yesu Kristo say konne ko ton de owo e de be e na ye bosom e wo mu a Yesu say konne ko ton a dear bay no walk at you say, Koneko Jemu. Now, no kind of say, Cotton fa process in the command info, a yamfo. A yamfo ni more, any would tibia womus abreno. Was a cofa mobra. Cofa mobra. And a back also was a medium rano, medini in our soul. Medini in our soul. Then so yes, you say, Odonim. And inti adisiani adini in a bevieno. Was say, Paul indicates that adultery can manifest itself in the most varied forms. For anything that usurps the glory that belongs to God alone is a form of adultery. Bibia man also a chain ye urade Nyankopon no adultery. The Paul say, yenye mungo bibiara se minim se madisua na meba so for bi wo no mu a okoba bi kura as a Pentecostal so for nje se obi kura ne Bible na ye de akoto table so
ansa na bɛgyina ho aprichi anuanom Yesu Kristo ba obi yɛ ne sada was adeɛ a ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ yɛmmerɛ yɛn ho ase na yɛma wɔdɔ nhyɛ yɛn ma yɛnno yɛn Nyankopɔn ne yɛnno yɛn yɔnko nipa na sɛ ba ne saa adeɛ a ɛneɛ yɛma yɛn ho so na yɛn nyinaa yɛbɛtu yɛ kɔ abɔduro mu na nkwagye bɛyɛ dia onyame nhyira yɛ didi mu nti amen Meva scripture a verse me and kawatem no 1 Corinthians 10:23 ne 31 23 si nioma nyina ho da hokwa na enye niema nyina na eboa nioma nyina ho da hokwa na enye niema nyina na ema nkoso na 31 si enti mu didi o mu numu biara mo ye no munya ni nyina nche Onyankopɔn ni monyam. Yes. Enti ni ameye no hwan ani monyam tia to whose glory am I doing what I'm doing. See a bad is a bema yasum nyame. Imi jade meye no to. Now verse 24 no so the two so 1 Corinthians 10 verse 24 no so say obiara nhwehwe ono ara no yiyedie na emom onhwehwe no yonko yiyedie. Amen. Nti se de da kire e kan ye no se wodɔ afoforo a se de ka se onko ton ne niema mfa ma afoforo no unim se ono so yiye anke yiye nka owo saa odo no a opɛ na nka nya di ma no se ono so hwehwe yonko yiyedie. Amen. Yɛde twa to no Mark na yɛ kae 12 no awie on ɔde no ma bienu de gyina hɔ sɛ yɛn hwehwɛ Awurade yɛnɔ Awurade yɛ Nyankopɔn ne yɛnɔ yɛ yɔnko sɛ ɔdɔ no yɛ ho nti ɔdɔ ɛho hia paa wɔ mmerɛ a ɛnyam som yɛde kɔ awie madam ase wan ade sɛ ne de bia ha yehu no o bɔ mpae sɛ saa de wo sɛ ɔhwɛ a o bɔ mpae sɛ nyame ma obibi ba ɛwɔ sɛ wo nso yɛ wadwen sɛ yɛ obi nso mpae anu yie sɛ ɔte ase dɛm ka sɛ Yeah, we say we yama obi ni yɛ wo nso sɛ obi nso bɔ mpae sɛ nyame yɛ bibi ma nyame mfa wo so na saa nipa kɔ no mpae no wo mu mfa wo so na ana mboa na wo bɔ subject sɛ wo de wo nyame na wan na mfa no so na wo de nti wo nso yɛ obi mpae anu yie and sometimes wo yɛ bibi ama obi asa na wo sɛ ɔdwene sɛ wo nso wo yɛ mpae na nipa kɔ no butu ɔbɔ yɛ no wo bɛ yɛ anu so atase na obi nso ada nyame ase ama meda mo ase sɛnea adusua no asi akɔ next week no nso ɔbɛhwɛ spiritual gifts in fact he's capitalizing on this ama odi tu omfo odi korontofoɔ no fo wɔ nneɛma bibree ho we say na ɔmatro specific letter dia abrɛ no appoint nneɛma potin bi a na ɛkɔso wɔ nsɛm bi a na ɛkɔkɔso na ɛwɔ sɛ ɔka ho asɛm na afei efiri wɔ no obiara dwene na na yɛ ne ntanta no afei deɛ ɛyɛ ne stable I think sɛ saa futuo na ɔde ma korontofoɔ no yɛn nso ɛnɛ ɛkɔma yɛ next week yɛde lesson 6 ɛna yɛde ɛbrɛ wɔ sɛ the spiritual gifts ɛno nso yɛbɛhwɛ sɛ ne ho ma kyɛdeɛ no sɛ ne no nso esiti Onyankopɔn enhyira so wɔn yi wɔ fidie amfa amfiri ase katowani na me sister age enhyira so ɛmae Oche bompai ocheche for pen yada wase enadi so ameyesia se bedo ni atu hu fra bosomsom ho ye mobo na se ye dowa ye nyoma nyina be ye mrama ye wasam se ye nwa ye hu ne ye no ne se wodo ye dowa ye trufo enti boy na ye ne ye ne suban nan se werade o Yesu Kristo di mti amen amen